Daasebre Osei Jojo Mama baby Pintin no kwasem semprempre die Asante mai Ghana mai Asante Mampong mai enyina ye ni dakotobo jamu a se enya sinkuma kra Asante Mampong na adani tuntumu no Asante Mampong ne die baby abefa bia honkane anyina dum esanse Asante nifa Asante Mampong Manhene Daasebre Osei Bonsu yotosu mieno tisika dwete so therefore enya kwan na okọ akura no wa mamre ni amane kwa so no enne enampanifo ede shegu akwa so a nansa dwumadie ena ekoso enso ewa Asante Mampong ahembobo ano etinei omompeso musua mamre ni amane ahoho wonom kwa Asante Mampong da wonmo ko ho ache eni Asante Mampong adehie nyina wonom akuru akra akwa akohie mo ewa Asante Mampong ne a enye asimkuma akra eti Asante Mampong nana ejakuma difie ene Asante Mampong atrankonya nyina enkrotu atwa Mampong ho ahia adwira bosom cheche enkwanta brengo chirimfaso ene nkrotu atwa ho ahia nyina ene mpobrono ahodo a ewa Asante Mampong kro no mu akasa eskafu amantem wa kese New Town site ene miahodo onum nyina ne obia ni dakotobo jamu a enya simkuma akra etina ya sheda ne adane dwumadie no ani kakra esanse sefatase ade ani die ede ema empanifo na amamre ni amane se de ye kanfo ye asantefo no yesu ahwe ni edi so pepepe se ne etie etina breaking news dwumadie no basu mom obetin semo a ehu na enwanwan semo a oyembe hye wode enso esefatase yedi ni die ema kotokohene otumfo seto otosumieno esanse ni nifa ena ene wofrant ma woni ntintin so no mu no eti ye bonkomo kakra no a yebesa so de ni akiremu ewo Asante Mampong so na de ekoso ho bia no yensa ntwofo ya to modi agumo no onom so aboye ho amane ewa ha eti neidie wo se ma yetuntumu a na kirese eni briche kesi abo Asante man no eno ena ye nyina ye ka Asante Mampong man eni Asante man ye tai okrure eni okrare King Solomon otumfo seto otosumieno ye nyina ye tai na kire na ni nifa hene watimi ahwe apeno kra brekra Doteyie no gusu ekoso eti de ekoso obi asede maka no obehwe ne yabom ho amane enso ewo ha abusuafo midide ohene nana kwache adiefe nanke tinasese no a na kyerese oman mu nsem a ehu na enwanwa oti ana ayemu ahyewo oti ana obopusa no eno ena yedimu nkyiremu ede eba eti ne dai de sede maka no o message kura beba na o ma o message no emu ago kakra na o message no aye message ebetufo ebehye nkura ne na ebebe pa Asante Mampong man ene adehye niwa mu nisuo ebebe pa Asante man ene adehye niwa mu nisuo esanse ne dai die enya samketo wa Asante man ene Asante man tem kura eti sede maka no enya samketo wa ye ba be kwa Asante Mampong said ye maka no obia ene o message no de ba na kire se wa ma no emu aye emu ago kakra nei no ye nka amanyosem bia wa ha amanyosem story bia nim
enti no yebekwa Asante Mampong na yene empanifo akodi nkomo kakra sede maka na Pinten Komfour de atodwa ene metiofo kra de atodwa se ne nsuo beto na nsuo no so ne to a enya senkuma to ba bia nanso Pinten Komfour ese ore niam agufom ya kire se ne dai Asante Mamponghene ya wonya ne ba bi kro ana okwakura ne dwumadie ne de enya de osuo ebeto ede asai no na ye kwa homa no so na yene Pinten Komfour akodi nkomo na ono so ahwe na wadawo ma yenim sese osuo na ni wo fom ye pa omo ye wiemo enhwemo metiofo ede abeto bia se ne dan punsuo osuo beto na enkra free waso ye ede ba ne se woni mpanifo akasa oni nananom akasa wodi niema egu akwan so se ne dai pa de se osuo beto Asante Mampong krotu atwa ho nyina ahia kora no a Mampong kro no mu ene ba bia adwumade ni koso de osuo bosuo kora so seko therefore asemi wonchire mu ni sei dedika mem ne wo mu ni emse eniema bi na dedika no mem ne obi eka asema me kan se ne yete dedika ne eniema bi antotoye sevi enye se yene na antotoye but eya ananka ne papa mu no enka ya Komfour ye wo ya mane a dedika ye kura sana sevi ebia ye de nana no ebe free ekura aba nanka ya ye but eno no entino a wo hwe ya nsu to Mampong pa tese na nya asempetwa na ni nyina mu no yeguso toto niema se de be ya nkemfiri ne nkodu brada no be ya ni de se nyame de boayen na nana no gina ya kidia na nka boni bia na nsu to hwe bia ne de na nka emma eno hu dwuma na ye nyina ye bo ho mpa ye ne ye ho dwuma se de be ya sade no AC na yenso ebetimi aye enye ade foforo aya ade a ewo ho dada na nanom se bia bi sisa ubuhu ne se to me ni ho so ati ase sana ekile therefore daroma meti wonchire mu yi ana kire se muguso ade niema egu fom sede be ya enedai edi kosi dabena dade oso bia ento ense adwumadie no sa penalty na ohun se ade no woni sebi ahemfu no bi ya ade group ba bia wan hwe ni ya na sebi o ekwakofa ni nguase ya da bi betisa ba na nso ni nyina mu na na ye wura ye nyina ye so me de ya ho odi ngo se no ade si ye no sebi na nya ndi kan sebi obrempon se da fem na afi ahoho firi ba bia ba na itu age ayi ku fem be presa no nti ye behwe gos dan ya sebi kro ne wo bi na ko wie bi no kre so ana ba bia se odi ton so amfa nto wa enye ye therefore wadaroma yenom a yeni afi kakra no de enim se dwumadie yi sei bi saa no kane no na eyade a ewo ho yie pa na eneyi a asie wura abef computer mu asetena mu ne ade na manfo hu ne se saa amamre ne amane kane na mo chichire osuo ne ade no enhyeda ni ho biem saa fo no so therefore say na wo se wo mo ye no ase de bia me ka se ye before no ana I mean kind of before o ka Ghana na kese before no ana ye mpe research ye so bi obi betimi atena ba bi o men woda on de o kan kwa wonim ho se de etie but na waka asem na so de waka atia no so ati ase to me wo ho na ohun se na pe na me ka chiro bi se ade bi ye wo papa bia na ye wo boni wo enti no enam de nipa bi eye ne niema bi nipa bi de eye ne so bi abef on 10,000 so Facebook TikTok ne nyama se bi ebinom dia kom yes ani enti na bibira adwene o mo se se bi bibisa ani ho nanso mframa enwu so ati ase mframa enwu yetumi a ya beto se bi wuntimi se bibia na emom no de wo se wantimi ani amamre ne ahyede no so a na watena din no ohwew onko ba bia emre bi bedu no obesa akofo obi foforo eden e de number enti sa ne ma ne de obi ka che o se enni ho a eyetro enye before ye wona ma na ye na se be ye hu so hwe na wadaroma yenim se dwumadie kasie sei no eya na yeto yensa de frɛ mu a munim fom munim haban amamre ne amane ye kwa so na mu be hia sei no a obi e kire ni tumi nso be mu no na obi person ni tumi etia obi ebi a ye ka sei Komfour bi ana obi a onim fom na fi oba o tie dwumadie no eba asemben ye afutuo kwa so ena de be ma onwuano mu a wo munim fom na ebie mu se obi a metre ne tumi kakra omonfa emebo obi fom na ebi akofa amane ebi ama ebe yesese nyina yetimi bua na ne binum susu se akomuni ho ebi susu se tumi bi ani ho
sɛ wo tumi bi a ebi a wode bɛsɛ bi a yɛmfa saa tumi no nyinaa mmoa no yɛmfa nyɛ biribi a ɛde mfa so papa ɛbɛba yɛno ne yɛn bibifo yɛ haw kakra yɛwɔ no efi sɛ mema wo mfa so ho a wohwɛ mobile phone a ubusa ho sɛ ɛyɛ di ade nko a na ɛwɔ mu a sɛbi wofrɛ mi ankosi obiara so ɛyɛ me nko a na ɛbɛyɛ den ɛbɛsi mi so ɛyɛ saa pɛpɛpɛ na nanom sɛbi wobɛhwɛ no na ebi a yɛde wo picture anaa ebi a yɛde wo biribi akɔ baabi akɔyɛ adeɛ yɛsɛ nipa so mɛsi ebi a sɛbi otu kwan wɔ ha ebi a wɔyare yɛwɔfo obi foforɔ bi a ɛyɛ saa nipa na deɛ yɛyɛ na ɛbɛma ne ho atɔ no so ate aseɛ nti tumi ni wɔ hɔ na obi de ne deɛ ɛyɛ plain ɛna obi de ne deɛ na yɛso yɛ deɛ ne yɛsusu sɛ ɛnyɛ enti ne sɛbi o yɛ bibi a yɛyɛ biara no ama obi yɛ bibi kura sɛbi na ofi sɛ o yɛ de ka aka sɛ nyɛ nanso so nyɛ saa na ɛteɛ nti yɛ a yɛ bɛ ne nyinaa ne tintin tietie nyinaa ne sɛ yɛ na sɛbi ɔkɔ akura ɛna yɛ kugya ne kwan fɛfɛɛfɛ ne yɛsɛ sɛ yɛde bɛboa Asante Mampong no munyam bɛba na de nkunimdi aba na yɛbɛkɔkɔrɔ na akyi na ɛno akyi no bɔne bi ansi na nyame no ne nananom so bɛgyina yɛkyi ama sɛbi yɛabrabɔ a yɛbɔ no ɛbɛtumi atu mpɔn no saa na mesrɛ obiara sɛ yɛn nyinaa yɛnhwɛ na yɛmfa nneɛma ɛntoto yie therefore adaroma mema wo kwan na kɔhome yɛnim sɛ adwumadie no nansa soɔ ne deɛ ɛnyɛ de ne amoso yɛbɛma mo kwan mo de dwuma nti no yɛgya ho na watumi akɔme soɔ na me akora me firi ha no ameba hɔ timi ba na gyama bɛhwɛ hɔ ne yɛdi nkɔmmɔ kakra